No nine aba pausima aduasa enwotwe enibo tete aduonunum enedie eja ahia tome titi obi ka o na titi nso obi kire panifo za tete na tete na sanko fansu kofa yinji ene medimu yebefa kasabebuo yebefa abebu ena yedibedi nkomo enumrei ofa edikan no se yeka se abebu a otiase esen yewo kasabebuo ene wo kasakwa na yeka abebu a otiase esen na ebekura wonimbu timibia homai na mesi bu beto aso maako edu ana bu na memu a ubetimi ni mabu ana uyo kani di shira woti wachimem na wunim sɛ de be ekasa wunim sɛ de ebe ebonkomo na wunim sɛ de kasa ko eda dan ya kan kasa yi na mane ya akono ana tete obi ka tete obi kire na nanom nyansan mu no enye nsem nyina na sabimpre aduasa yesine koso eka ne tra asem bi wo ho a na wose ufra ne ntoma enu nti ene de kasa bebu kasa ko ede bai said ye beya assembi wasi efra ho ntoma no yetime kan bedwam a ye de ntoma ne fra ho enti mpanufo kasa wakade ato setitubi katitubi kire na numre edi ehi Ahenkan aduokonom yensa akiri pom yensa no enye fedi agoro achinkwana na minum bremu odi Ahenkan kwa meboa odi agoro mu enzo be bo den matichei na mekro no mini na modam nten sumi samanfo ti Ahenkan fempa e ma monitie SDA junction ho bypass ho no carpenter ni bi wo ho chese wo ya adwuma de dindin na wo de enima hin asi kwan ho ena ma hin wo hwiegum sa na me so won kona nim ena numre wolumai achenkwana na majima kwenwa mitiri so ye owura nurse wa ha enu owura billions wa ha de wo bo nwum na de wo sie afidie no enti age twere won be ka hyem enti anumre me pesa me ne ye bube kakra enti wo fra obebo odin ba bia wo frefri na wabu be atoaso maako edu wubu a na mabu wubu a na mabu de enti a ye bube ye besua de enti a kakasa kwa ye besua na abebuo ni kasa kwa ehia ewo yakon ye bem na nansen ya ye kasa eyada ne brofon kwa kasa no akutie ewo kwan bi so ema ye wuo mi inanan mo mu bei susu ampa se eba ye beto inanan mo de kire ye kasa no enkoda benya beto ye no na ebe ene kasa kwa eda so gane nanso ana ebre ene bekire achenkwa na nanie Ahenkan aduokono miensa akiripom miensa titi obi ka titi obi kire sankofa piao radio papa abuzi Bruni wewe Nibo shaki bisa wani wewe ni siswado 93.3 FM Otuo Acheampong Momenzo na sebeji bibi woma Okayo shati bila tano aye body TV aye uma pa na foundation 93.3 FM aye
Hano no Grimmy, Ahenkan Kwam Yepua, Wajilika, Odudim, Inti ubetimi aba ahoma no so Tete phone so na obefre hwe mienu hwe baako enkono enan enwotwe enum ai mesi eye hwe mienu hwe baako enkono enan enum enwotwe ena hwe edabi wenya hwe weya hwe enum enai enwotwe mienu hwe enkono baako hwe bitima ba ahoma so yebebu be edi nkomo kakra ubu a na mabu ofrefo bi aba ahoma so me de hyeme mu akwa abo meju so mi aba no apone boko de tete obi kire so na wutie yi wa Ahenkan edi okono miensa akire po miensa na wudin di se okasa frɛ yes friend mama ya me ha se ta baba yo mama wote be ene katwani tie mama katwani tie o na hu den me unse ye na ya yenso daye se pompon chinchi fi sio se be kato se den kemewa yenji na chinji ma piafo kusie nya fufu anko bedi nanso panifo se woduro na anko ne bon ya fani ahane nko aprenke simefi aprawa bidie ohu onini pe na wabobo yenda ya yanso dai ma amena hina no gina kiri wa obu beima we eyo bia u gina radio sunso adi ntro yo yento aso bua na amena mbo wa yo empanifo sa wodi kokromoti kwa yi a ye de sotro ene ja okwan oba wo ho me wo buni enkwai ube so ana o se koto oa mbacho we nya bewu ube su ana koto aka de kokwe ma yete dam na mahaba ina chen mo nokure bebu na meni ubo no bibia di adanse se odasani ti akire ho ene wo bu ma ti mo frefo foforo nsumra eda asese wa frɛ yɛn amehira memu akwa abo ahoma no ayehye papa eye hwe mienu hwe baako enkono enan enwotwe hwe afi na adwuma wura no wabeduo mebu me be kakra memu adwo odi hyeba no wapomboko de nyame adom namba sana wo hwe adomara kwa ye ho ye yemu akwa baba Ahenkan de okono miensa akiri po miensa na wudin di sana kasa fune hime de hye me pato me din ba ko pe ye friend original me pato na wubu be wote be me kasa si juani kwanta juani kwanta original wote be me tika kra fine yo ene katwani tie mate na hu den me nwuhwe panifos wo ba ta ni nim de ni babedie aze kokokoro ne kuro panifos de wo ba aten de wo kwa aten de ogina ho na ya tentro do aja seke nkura ne yen kontomre sabi panifos wunkun dia sabi mpradua san wunkun ne waze kusi ya wo kwa onia kukudura no wo mnika kusi ekuro ya panifos onyanka onyafufu anko obedi nanso waduro na anko no bom sanso na mpanifo senka aboa bia betwa mabura kan nyam yesa aboa koku a sabe mpradua sa won sahia sekan a ubetimi ado afuo wode hye na ntima ntoa so midin di achenkwana na menum bremo ugusu ati Ahenkan adi okono miensa akiri po miensa tete obi ka tete obi kire na migina so no nibo shaki bi na san wan we di ani se so adodo mami ataki re momenzo na se bachi bibi wo ma o kan yo shaki bi na tawnu eye go body tv eye wu ma pa na so station shumo eye wo
bi ye fa no kwadwon kansa wo Italy abrochimem na wa send message di aba me phone yi so onyaya nkono so ba frɛ no abubani bi bowura unsu betimi afrɛ eye hwe mienu hwe baako enkono enan enwotwe enum ofrɛfo bi aba amefa no e memo adwo Yejo. Odi sheba ne fro send you De Ahenkan si abroso. Achima cross di share same na eka sei. Ba cho you. Me pacho yo yemo akwa aba na medin de odi Ahenkan kwa me bo a Ahenkan kiri eduokono miensa kiri pom miensa ni o. Titro bi ka titro bi kire obu ba na. Ba cho bi tikakra. Nti o wesiesi o ho wa ye krado. Ba cho yanko. Yo katwa ni ti odi share. Bakata ate. Me di share na hu den. Me ho she. Mpanifo se na ya yenso daye. Kuchi se ona ma champo ate o se oboga. Fidie pa na aso ko ba de. Sana patapa pietu ye de mra na wura. Abo akuko opena ho ofe ti oyi ni ti oja kaka tare na pampem. O se Abo akuko pena ho ofe ti una oyi ni ti a oja kaka tare na pampem. Mpanifo se o se akinye oda ewa na otafere. Sansena abrewu na ga abrewu bedia dia na ye na na utu aseda. Sanso ne yesi so fiti preko pepo osia yanom moja na ebo. Sanso na edianso esinsi ohun aya na nsira wo. Meko so mpanifo se yenko ne kwa. Nsati anso ye ni na ye pe. Kwancha de efe ohwe ye di sika na yo. Sanso na beye ho enhiefu. Onsie mpanifo se onsachi be yoda enti se onsayem. Sanso na mensensu adokoko ensa nsiro beye. Ensa mampom so akoduro mpanifo se woni wu a na obusua san. Sanso na ye nyina mpo ano enso ma asra. Sanso na mpanifo se ye nyina nkra nem entete nkra ne. Kusi oda kwa ho. Kusi owa kukuduro no na ye oda kwa ho. Sanso na mpanifo se kusi kura ya onya fufu anko obedi nanso waduro ana nko ne bomu me de hye. Enso ye de besi ya. Akora me da se bebre nyanka ho. Obi abasiri wa mete me akwankwa nu ase. Hwere ba ko adi animu no opani ono no da ya adwuma ya no owura general manager afidie na yi afom no ono no beba ebo no onuma mene ni nyina betra ha na ya to adwumadie ne so ene ni ti na yeyi odisha ba memo akwabo ya video da pamu e adomara kwa me hu ye papa na brandie be nie yo e black man okubi gampa black man ye medishen wapombo ko de abako medishen na so de ofrefre achima boabo he ya aya akwana kwankwan ase tesen yo boko de nyame ase black man menugu mo mo ni aduma medasio medamu ase enti we de menana baako na afrefre aboabo he aboabo kuru due ma mesi obi apani obi akwa envia de okuru nwotwe na medete he na me ye adwuma kakaka se da be ya wolumai menya kakra to nsanfu na da chimekọ menchia anyama ne bi abo ebe ne ebuyo memu akwa abo medehie memu akwa abo ami for frefre medehie memu akwa abo only boss odi Ahenkan kwame what the first mena na wapo mu ye de international abombodia the original mo apiafo mena na wapo mu ye on na me adom na on so mena na me hu ye pa ne frost o ka sa free hin nie but your friend Richard kazafi aboabo yo Richard o ka sa free aboabo woti be metikakra yo etikatwa ni ti o mena na makatati mena na hu den na mo hwe panifo se na ya yenso dae when ya hwa mo wata en bon kro no pata papio to nso ya de mra na wuro
nti so nya nko obedi so do na nko ne. Yes, isa bi pani kwasi ati wo ne wo akoda nyansani. Sebi say ya ja bod ja bodan for kan. Yen kana we. Minana wakopem wode wo kana kodiki. Minana Kwantina obenu enu je ho fufuru. Minana ya ntini yi brabim. Kwantina be nu benu enu je ho fufuru. Ayo, empanifo say nyonko nti na bo akoto sabi mpraduasa wanya tire no. Bia batabo ni twetwana. Anu hunsu yemfa mpamo busuefo. Agrobe de anesa anapa. Minyama yo enu ani madame ho so. Agrobe de na de sa 24. Aboa sire wan panifo se osu ajenkukusu a ne topai. Agroye oda na oso atene. Aboa sire wa hu bi penti na panifo se wo je ne ba gura menana no we nani ato nchen yo. So sebi. Ya ni ajije comfort man triman de nyasa ejana ko ne bodan for yepe. Enyo waka. Ai mentu aso ana. So. Panifo se asen apatrampa. Empani nsem tina ne tiri hu apai. Yo. Kan se preko ni kroma abwa ponte so adosra de. No kura no waka no. Na adwa yensuo sabe mpradua samani mo ebia ne dwonso. Yo. Yasi se ope wase continue wa mano kan se inchewie menana panifo mo benesa yesi se ope wase kontintin hu a na ma na bebia afie. Yo me dasi. Mo menana wo so din di san yo. Pastor me di Richard. Menana why are the power bo hu modern koso na tie why? Pastor that's it. Ode shebe na ba hu man so. Yesi free bibi emiti yenfo. Awon intime nyina so ye yenkofo. Ode shebe na ba yo. Mpato ye frame niwa. Menana niwa na aka se frɛ. Me ka se fra boabo. Yo niwa udia ne niwa. Na ye frame akose niwa. Akosua niwa efie be mu na free. Me free teacher kwa me fie. Oh okay. Adabre bu ko school wo so ata on. Ai ne menana ne wo. Ana ya so. Me da sie na ubu bai. Metebe. Tiani katwani ti o menana niwa. Makatati. Oba fefe na unu de ai. Ma huche. Panifo se na ya yenso da yo. Menana niwa da be o ma me chenchenam. Ahoma ne mu ate. Patwon so betima afra ba. Eye hwe enum enan. Enwotwemienu hwe enkono baako. Kasima be enum na ofa tosominu no e de be hye so. Memu adwu akwankwanu ase ne wabai. Ja. Ajwe. Meje so menana no wapomba ko de. Ye de wradi ase. Menana be ni o. Ona na ofaki o abnasi park so. Abnasi park so ofaki. Menana no mre wanya bibi ato aya ase. Mo mi mumu makoba nche. Na che se wo yekuani. Menana aya peja one ne kakana se one ne kofom eno ma ne ha on. Mande omu so ha me kaka. Ne mo no apese. Di afio we dia aso kakra ma ode. Yo. Menana na wote be kakra. Kakra na mbu biake. Di na opeso so adwen hwe on. Bede na kamsipa ya dia atiko. Yo, eni engine ye de tetobi ka tetobi kire aba no. Se de be ya ebe kaka wo na wasa akofa wai. Menana katwani ti o. Akura na hu den. Yena ya yenso da yo. Menana mantini. Ontonji ko tonji ye no msane ye fadwen. We, menana me da se papa wono msana o fadwen ensa be na apene we. Menana yentu nana yentu aswa. Empanifo sa bo chechide osi e ka famia enko no di kan fa ejabofo. Sa nyonko nti na bo akoto wa nyetiri. Aboko kuyoso oyewodura
Aboa bia nso bes edo ebe kese a osua aboa so no. Wedi en sabe mpradu asempan fo se hwedon sabe hwan no ne awonta. Edwaye nsunsun mpanfo se enka mamansa nyina nte se sabe mpradu asem dwonso so ka ho bi. Osi akwada ya den. Mo panifo sa sutura ben no ya gini preko. Sutura mi nso o kanfo baako. Tim mbacho sa ben medical bu na odi abewo so. Mede hye wa ya adio wa bo ho modern pa na so ni design bi mo original. Okay. Yo, ofake ye da se bebre ye do besia ene na watwe no asafre why? Yo. Mame nko Italy abrochimem ansa brantie na frefri mi Tete fon so. Owura kwadwo nkansa woteme ne a memo adwo. Menjusu akora. Na wapo ne boko de. Nyamyam wo. Mena na to de wo abrochimem. Ani o. Na abrofo no wo motebe. O mo nte se betro ngakra. Ene katwa ni tie. Makatati. Mena na hu den. Me hu hwe. Empanifo se na ya yenso dae. Dio pa aga kotoko no so na bro. Kro bia sante kotoko na me wodi ni bube won. Ai. Yo. Empanifo se sa wodi ade bo oso ata so a sabe na wonya hwe sanse de obetia ne pa. Empanifo se ye kwana nka dan ya osi do yi kwana ni tire aka kan dan nka buhu. Santi na empanifo kato se ansana be mene adobaba no sabe mpreduasa no obusa woto. Empanifo se so ni freni so bebo obo a na nesi bi so. Sanso ena ewiase ye baaye sabe me kamekiro. Minya o meye eye musuo. Empanifo se yanka ni wachi a osi agro ye de. Ai sanso ena empanifo kato se osiachi onsechi ebe ye oda enti se wonsayem. Empanifo se agro ba ofi na to kwakwa kwhia no. Ai sa ena tie ye se di ade wo no di na sabe mpreduasa enye de kom de no. Empanifo se dwaye nso do oso a na dwonso so frem. Aya no krotodo ahun be penti na abo aserewa wo je ni bagura no yi nani ato nchen. Empanifo se aserewa osonye kokuso a ne topai. Sa aserewa kro ya nso waka wo ka aserewa ho. Ai Mena na wo ya jejimi akọ wo. Yeko. Ma piafo. Mena na empanifo se sabe mpreduasa aye bi pen e wo ho a yemfanya membe kire entinsi nguram sie kopinkusi abefie. Empanifo se abukusi ehufa nkobedi enso do na ankoni bom. Kusi bi abonso da kwanche no sabe so oni akokudura no milika tente. Empanifo se wutwa woti a jaka nya homanko a. Hai yasisi yakọ empanifo se Yeko. Menana Eja. nana na upeso siru unana. Mense na. Oh okay. Mense na se bisuawo. Yo. Menana ni yantu aso ho. Ai. Empanifo se mekọ yenkọ no kwa. Empanifo se ni okọ aten, di oba aten, do je na aten trodo. No krotrodo. Yeah, menana wo abrochire ho. We patro ade. Abrochima kuro ben so na we. Wo Italy kure fe na Palma. Na isesi a coronavirus na tesen ho wada urumo yi apaya yakam. Isi ade ye max face mask free, you say normal life, you could be free. Oh, na ma wo mpane ni bi de. Me ma wo me de. Na ko ba se oluma me pese me besra wo ba bia wo na. E wo se omo ye me test ni bi ansa na ma bebie ho ana. Ni e pa ba ye. We fu pishi mi hyenkwa de wo ba ye. Enti ene se me trem ba bi di man pesi ase na me na no so bibia nsi kwan.
There be a quite. And you move from Mukru na yensu yetiwe. Enumre na makwa akrantia nkwan wo so me kwan so achema dan dit me babulu kira bejimi na mese. Utiri nkwan. Etiri dasio. Menana wo bibia be ka kire Ghana fu echi Ahenkan FM na menya kwan na wo de wo kwan wa Italy abrochime mu no ho. The mechanic say yigina yamfa onuabro ekroye ene esi enye omanga yi omanga ne mo de yigina yambeba enso enyeme bi etu sinti no mayigina yamfa no kure gidie ene osompa enso omanga na abrofo na etwa mukuru no ade ba ko mo mukuru ayi eye no kure obi police ni nyina woso enso sade we enya enye se police ni gina ho se obi gina wachiu ade enye no na enye se de sai sunu ene ban no ehye mu a o my God na ebeyi edase akora menana medase nti sane nyame adom na se mo manifia anu aka wo na na yede yekọ akonyo tuntum so a yeka mo ahemfie wai mo piafo akora medase yo Roni wewe Ibo shaki bi na san wan we di eni se so adodo Wa me ataki re penifo said the idea wonu no odie na sabe mpere do asanya de kom de no tete obi ka tete obi kire dwumadie owura Otuo Acheampong a wono no ye panipa wo da adwuma ya no wono ni sina betri so na neja akwankwanu ase wotwa no ko nkonyafie kakra to ko na nanmo man bibi kakra no me na ni ba no ho so nua no amuna da ho okoto na fi no waso de na dwumadie kase bi eda eye opani ni so said the Ahenkan FM yebu ye humodin bia se ye de nkabom ne odo ne mpuntum baba ye pom ha no sa na ni kwan se amamre chetutu na se nyankopon ya dom amempenfo aduadue mama monsa aka opani a wono na oye ohen a woda achim batabi krudua no ano he said me no kasai achim batabi hine eden bebreu ababe pie fie mu ha yakasa achim batabi a kroni din asekere ne sen ifri hine bai manfo beka se ewo kotokuma mu ha na ye kotokufo asase eye kotokuman ana eye buakwa ana eye bosome batabi din no asekere pa ne sen egira ho maden nanan mo ba ho afibem adwuma be na batabi man ye edien pa na wo kromu wa enipa betima fra chichiri benche abehwebi enu ni dwumadi a eduru so yi tiache nkwana na mi pagya me mu ama Otuo Acheampong obetena se na mesoma ko bona na chido asasem bi wa edise mesoma busa eja mesoma busa afa meda maso me nana no se munya abere na mutie mie na nsem bi kotodwe finhie dokunu enum no nti kotodwe agira wondi so hie totoso kakra mamia isi kombifu no kra mentimi mibiem first nanka wele enom se eyeshu na mewe no tema meja wele newe kombifu no so omse srade na kugina me kotodwem enti se mokpom pa ya aya monka mo nana odi Ahenkan mfinhie dokunu num na metietia so kakra edibe adwuman ebe somo tiamafo monkoso antie yen mitafikire haya mepodo kan bi afa memenem achimba tabi hina bedi enye den ya piao mamonitio Roni wewe Ibo shaki bi na san wan we di eni se so adodo Wa me ataki re Momenzo na se beji bibi wo ma o kan yo shati bi na down eye go body tv eye woman pa na exploitation shumo eye wo Bonjour Ibo e wa be say on top body Momenzo na se beji bibi wo ma o kan yo tabi na down eye go body eye woman pa na exploitation shumo eye wo Ayo,
atagire. Women swear na se bet you do ma. Okay yo, that be na na top Tete. Ayo ma pa na so say she mo. Ayo baba. Ayo. Yo, abusia. Ti so bi kan so bi chere. Sabra bo no ndu apa no numu. Ye beda enia odi ahenkan kwa me ye bo ase papa. Akra, so tu ni cha we betina mu. Ti so bi kan so bi chere. Obebu bani bia, afa bani bi o kwa na bu akam. Enena wa chere say yes. You are bebu ne wa bebu. Ibo, sheki bi na san one way there. Yes, I catch you. You have to be out of your own. One attack, women swear na se bet you be woman. Okay, yo, shut me down. I am what is it? Now, Sabre Matnasi, Otuo Acheampong. Ayo, Tito be kind to be there. Ayo. Bonjour, Ibo, you are very busy on top body. Na said the million nika kan no ene atena se ye ba behwe amamre ene abakwasem a efa kro bata bi hu ye kro bata bi hu na menye sa se o hanum se minya ne kasa na o kasa ye wo bata bi ehin mo fa chen bata bi hin ntimi amanti abusua pani a o bata bi ene on ne ma betwi nkomo afa bata bi hu no ye fe no nana diodu anase nana oyeko diodu Enti enememe wa ufi bata bi a wo or bata bi kro no mu ana se bi e wotu bata ekọ ba bi bia mesho se ne obeya so na watie yen nempo se amano na wo a ubetimi ahwe ewo abefo ntintan kese ne so eye Facebook, YouTube, Instagram ba bi bia wo bia on sabe kan obeti yenka na enen so kwa memende sa memenda ko ya ni bebre ne wom enen memenye bia ware obi awu obi nso awo Roni wewe Ibo sheki bi na san one na enu ne ese mu a mabre ya hoho ewo asase so no mu a mawo no ye ma mu nyina etri enkwa o enso na se beji bibi wo ma ana won so ene won sa tobi so a wawawe no won so ye ma mu nyina awawe so ayo abusia mo so ma hwe mo de hia makro mo ene mo so ye ma mu nyina yakọ ayo bonjour Ibo you are very busy on top body omenso na se beji bibi wo ma yo Sabre min Sabre no meko studio B na menina na akoyetwe nkomo nana aja memo wajo we mo akwaba ya ura o eba Ahenkan 93.3 FM so na ho ti sen pacho me ho ye edewade ase minyante se na kare nana jase hin na eba ense bibi ntino wantimi ama na o hye bo se bi obetimi nso ato yen obra yedi nkomo na mu no no kre to anti obetimi aba na len kan ti sen enche bi obedu anu se yon
Yo, nana e be sam wa kwa ba biem. Yeah, me die. Oh, nana. We de yen said bre no. Ene yesi ye hwi bia fa okro batabi. Batabi kro ne da hono na nkase ye pese ye te na bakwasem. Ebre a ye di chiri kro no. Ene enwuma e wo kro no mu no se obi kwampo kase oba besra batabi e dempo e den no we bodin kra se ode e ba besra batabi man. Eti nana ye kan batabi kro na nkase din no mu konya fi fa. Nana odaroma. Yo. Be pacho batabi kro ni din no. Enya ya ne de ba edi to batabi na tete no ni empanyifo no fiku asante mamponten ho no mu fi na ntokwa bi esi ho no na nya ntokwa ketwa ana omutu mamponten ho no mu namwa no be pue batabi na ja obenya asase etena so e wo batabi ento boduru ho no na chesa kwanya won atwa na bra won abre no omu yo ho hwie nyi ana ba ko de ne boto ese no ade sei dua so ana otena ase omu dodo ba bia na omu tena ase ana ho adogu ahomkoko metu batabi enti edi batabi no ne nam so e ba ye no oso watu batabi na chese from fiti mamponten e de ba hanum se na ye otwa kwan pa sa enu ni sa ahomkoko na ogu ye o ka se batabi de watu batabi sa yo adehia mutie ya mo wosisi ne benche mu firi batabi ni mo mutie batabi kro mu na mutie ye no kro batabi no mo amutie mu no se bia onnim se de batabi din no e ba ya ene ebusu pani wa hanum se wa chechire mu se de kwan e fa so a batabi edin no e de e ba ye nana wo ka se mu na wo ka se enuafo mienu bi no omo e ba sa omu firi mamponten ono mo e ba hanum se yesa nuafo na omo na ehifo yi no kra nuafo mienu no bae ba ko de diasempa anda ba ko so de asiama eti wo mu se nipa mienu na nuafo mienu no betena ase awo ewura no na chese wo mo bo kura no ana yi asiama ne sei ontumi ni nua no ntena faako sa na enye yi eti ono so de tipa mu onu so de tipa mu do ko pue baby ye fra ho adua ene ye fra ho aduasa ye aduasa ye ben ya na se aduasa be se be fufo a chim so do aduasa ya yi onu so ko pue ho eno onu so ko bo ne kura ho de sisi ho eno onu so tra ho eno onu so di ne ho no to aduasa nese nana metu ka se metu nkomo ya sede a nese sa nuafo mienu no edi asempa eni asiama omo ebe pie mu ewo batabi wono mu no a ne nua no e ka se o tu batabi no na asiama so ntimi ni ntra kromu wo sa na ba ne se na ne ho na fo na se na kromu na nye ne de sa ayi ekura na se na mbetran na se na omo be shikuro no panyifo ka no se no mo tras no so ntumi ni nua ne ntran mu sa ono so be kokopɛ baabi atena obeti ne ho kokopɛ baabi atena na so obranji chemu na nkasa krampo efiti na nanom mre so se beduru bia obewo na obati ne ho no na yesa na tie anuafo kwa nam ye no bedu ye no omo eti omo na se metiase a na aduasa adehia omo ho no mo no so omo nyina so firi bata bia na se ye nyina nuanom tese no kotra ho no ni nua na ka bata bi na ni nua so de kotra aduasa tie ama ye nyina ye koye anuanom ba kopɛ enti obi firi bata bi obetumi akodi ade ewo aduasa esa anya nemre ene dia kakane ne dia ogwakodi ade na ne dia wontimi nkodi ene dia se ne sikasem ne ye ni bire ewo ho no mo ne ade no ye ma no kwan ana ha so kodi ade a ye ma no kwan se first no ye kofa opanyi bi firi adanse no firi aduasa ene ye kofa no bedi ade opanyi ye frɛ no opanyi wawa ni ye kofa no bedi ade no so firi aduasa ena mo kofa no bedi ade batabi na ne se basa de na aduasa fo betin bedi ade batabi o bet anam se o ka so betumi aba bedi na so ena mre
Mimitiwa me makwasa omra media de. Esa ye ni kuro no mo be sese o so TV ni ntra na. Omo ko ye ni no mo dingita ho. Ai. Enti o ka so ba be di o nti medi. Oh. Na ye ka kuro bata bi a mo shefa. Ye shefa. Ma fashion di be ne da so. Ya wo hum festival ho. And you could fasha, yes, Emma and Conyano. I buy that fasha, and yes, Emma and Conyano. By that fashion. Not Sabariano, Monua de man Cunyan Diana. Ya one fufu, board dear near dear, ya wo fufu no man can board dear, and a bayre. Ya won't in fufu, ya wo we are near the court. Mode gon Cunyaso, Conya Fieso. Near the Akosiwa and Pennyphone, the dear Wiansa, and son of Hino, a friend in Pennyphone, a friend in Pennyphone, say, Mumianco, near Sonny and Pennyphone, Dinacano, yes, young Codidi. Yes, we are quite trusting, yes, we did come near the Nanny. Nana, Ocase Muna, Ocase, but to be mu ye walk of one uncle be a mafia sentiment, mamma by dear Sempa. Etimi eka se odo to batabi obetra num sei na ka mo kutokuma mu anum sei dentina wan jimu wan tumu se mu kutokuma na fede mo se mu ye bu okofo e ba ne sen ne ba ne se eye batabi en panifo no na fe o mu nyina awu na jese ato enkwala so enti won aka ye no yese dabi se yampa baby afa ho ankwankoso a dachi ebe ha ye enti yeso atutu anamo adiko chebi ani ade ho ko bo chebi na chebi fo puna konwa ade ma ye ndi etra so ewo batabi na mi musa se wo batabi kotoku hanum se ya bosomi hanum se na adenti na manko kotoku manko bosomi na prekwa ebu akwa na mu chebi na mukoye e ba ne zen na muna mutrimu po ne madwen ni zen tia ne ba ne se aya batabi na ya ko do ayi no ya asase e wo odan achimodan aya wanchi na ya ebu akwa eno omoton ma atim odafo eno odafo betena so etina se yanso be kokodwan wo chebi ni yanso ayi ya sabi abuakwafo ewo ha area okay na me da se titobi kire dwumadie na wasungu so a uti sabi se fena do fidi ato anum se a onyira akwan krampo hanum se ya Ahenkan 93.3 FM ebusuya pani na diodu ona yene twetwe nkomo afa batabi kro ho no na batabi angasa kro no ebusuyafo ben ana edi ade kro no ebusuya kuo ben ana edi ade kro no ebusuya edi ade ne ye ayokofo abusuya abusuya tibitio efami nana oyokudiodu na oyokudiodu mi ye yukunipi na ayoko momra ne den ana mo boa kra osi mo so den ya boye asansa kan se akroma ya ne fade a ye de kira manse ansana ye de akono mona ye se asasa fade a o de kira no batabi ayoko no okay nana meda se esi se akroma efade na bia se woti won no ba be fade kampanya de be pam no pacho da bi min kan kro se ne kofo ye de dabi adentia me de sama kra bo ado no ti to de wonti mi ne kekekeke ene so be chi nkoko du kra woni pam no to tuna so de kwa na o de chire se bia o de chira man se no be fa yi ni o no de achira o man atwa o man mu nyina hia ansa na o de akọ ene se na ayokofo mo adwen wa ba chi obi de hia akụkọ no de hia na ono de ne kọ no sa akụkọ no so ebusu ebi grampo nso abo awo o de wa ba chi ne de kọ no bi do san so de yi ahi wo so no mo se
Oba be fa de nti o de kire. Sanete. Sa. Show Ahenkan 93.3 FM titi obi kan titi ewobi e kire. Sabre o hobe na abo no numa pa won sima aduonu miensa. Nana diodu abusuapani a wo batabi ana meneno twetwe enkomo no. Sabre ye betwa ye ho ne akonkwankwa anu ase aba ye ba ye de enkomo no ebeto aso. Ahenkan 93.3 FM. Titi obi kan titi obi kire. Ye free kwankwani ase aba. Nene. Kwankwani ase. Eho ye de butu.
dodo. Mami ataki re. Na ene nananom anum sei na ye hyensa na nsafufuo ani ehuru butu ene ehuru na kra edi ahimu na ko eba na ebi mu nso pre ho na wo wan nso di edi ahimu ko ba we na ho na twen na he na mode fa no sei ko ba na me se ene enipa a wo wa ebo na no so no Opren hu bebre opren hu sa Bokayo tabina tano aya top go didi ayo huma pa na sotre ohun yen na so paw ayo wanti no ho ase ba bia anya obia se nipa ohwe ye Facebook so e wo fia no mzi Kwame Asante na nato pahene the 18th na nato pahene the 18th anya botrema yen na nato pahene anya botrema yen na se ufu no ya ede ade ede bia so bonwuma e bata ho anya botre na no ahu monhwe na monhwetwe ema no yo abusia Ahenkan 93.3 FM sabre mesa ko studio B se de di kan ka kire mo no batabi ehun enkomo batabi kro ehun komo ana ye twetwe no me kan se eduru ba bia na jase hen enso ebetoa yen ewo fia num se eye bafo sintim ono so aba oba betoa yen e wa num se enti min se dre no meko eho no mo na masande nkomo no akotoa so ewo no mo bafo Imo ajo mo akwaba e ba Ahenkan 93.3 FM so si obi kan na apom ti say e ba so munye ni headset ni yema no ma me mbam chowa yo nana jase oh mpacho munye afele ayi Busia pani ede afemu bia kama komo na de muse bia na wo no na utie yan afa na nso ba bedu na ye twitwen komo efa mukro de hye kronkron bata bi ho se brea kronu kra mo de kyekire ye info ne de ba ye etu aba ifa kra to asoma ye na ye nto enkomo ne so bre ben na mo de kyiri kro no yo odi Ahenkan na dwuma efo akwanya su chiamu mama jwa nyumire ashamode onkoso amoduma pama Ghana man yo emse yidi afumi mu kakra enti ne mesere ne se mia minu ya pani no to mensa ben kunsu osan so ne mabusu ya pani a osi me enti yamse ne wachire mu no mintumi sapepe ana etie sapepe netie nana jase medase pa na me sambra ebusia pani duodu so ebusia pani sa mo bo ni din musimi wi sa bo ano ya pacho da bi ye nwe adentia makra bo ano de mintumi yentumi nwe ne sa na enti se mi firi batabi me yo yukuni na meti bebe na me nim se makra boy na makwawe na bi betimi ayemi ana sa wonni abusua na afra konwa no ho de a bibia ni ho bibia nyewo me yo yukuni o makra boy so ne sasa ana mi nim na makobo ni ti o ten ana bdu na ba fi na mababa ba wi ana bibia nyewo bibia no no betimi ayemi na sintim fa abakwase na crown so nim efa mokro no ho mayen na kan bia so ka crown so nim no fa bi eto aso abakwase mo a nim fa micro batabi ho ne se ho ne yewo me ko school oho wi na ahensem de na medi mu akoten chance na me na obedom pre se ne me bra pani ebusu pani kan no obedi akonwa ho nti na ohen na de na hemfie de na medi ho
akwani ba pa eso uneso unimfiensem mensa enti me ko so na mama dwuni mu mum wo mi school mu a me ko nyina se that media akwanya adi ntra wan nan so mu dae dabi besa me ye de hye de na me nim se de betimi ato sabri mu na ebeto me sanse wo hen nana o hen eba ene digya ase hen nti me wo fa no mienu no aka baabi ti aka me ma mienu oba nso de sebi wa wani tua nti bari ma oponcheche ko tosu mienu ko ja to na ya dawro me nyere bua na yeso na osi fom boko no ese ba ko fo de wontimi ntra ahemfie mu o man no nti enkonwa na ato a na obi eni so no o kaka ye nyina na de di kan ne bafo sintim no to nsa frɛ me o February me so October 27th ena me so me di edu so a ye so a me si me fom boko a me ne nyina di nkabom de ko tira je se me ja se hen na me di no nya sabi sika bi ana se enunyam bi na emom no na ye direct to me say me di cause me ma me na nke ezi udi oyo ba wanani afi to adane ama ne ba nti na ehon so di nti me so no e ba ne saa no ne saa se me fi kronum na kromfo nyina ni me na ya wodo e wo me hu me so me wodo wo kromanfo no nti me so me di akonya no nya me se en panka ne kre me ne me he very more ponchi chiku na me gira ne mpabo mu na me ka se nso ya cha ebu nso di dwuma di ebi wo ba bi nti na se sa anamotuo no de yegusu a nti abakosem kakra meka no eno no sane obi bisa se edi nti na odi gase na so wantimi ankyera se ya taja mo diska le koto pepepe me man fasika na kan bibusa mo kran bo se mo afense mo ye ayukufu na mu se nti mo kwa na mo di ade ho no obi efie husan from no ba na se akonya da ho no akonya to na se odiska eba obeti ma beto sa akonya na fi ayukufu nsema na eno na me di ka kire mu no nti ma me mfa we nsu nsi so wo kwahye obi sa me no me menya yukuni me ye bretuni me nana na obedi ade wo bata bi no na no ye yukuni so what ya say enti sa jase ne de ahena nanom nyina timidi jase no a enko ayuko asem o ayuko o ye yukuni kura na sa ne o ye ahena na fu seto na abedi a enti na ho ma kire omu tietietia so what ya say Matias pa Ahenkan 93.3 FM. Abusia pani. Miura. Ye ba mu hono na mo man asase no nyame nhya mu hono me de me ba hono mo akiri. Na mo ma me krata bi mo se mo to nsa de afre Ahenkan abusia ko se ejumaku se mo ba be hye efa bi. Ohum na wo so me busa yeso mo se mo di akwa mo na sa afa hye mienu ne mu ni na ye mo nkasa mo dia. Sa ye kodwa fashion ni de enye ni ohum de o chima nyina na mandia edrafia yedi na mpo edi ni mprenu yedi ohum kan na yedi ohum kire na se basa na ohin no be hye ne fa ne de ne kodwa ne fa de a ene time no so a na kasa wa hye wono so ne kodwa efa diwo krata de abramu de em se ohum nti ana wode krata ya abramu ohum kan ni ye babedi a se o chema onga ko state council enya grokura ohum no nya gro afie nya grokura nti no de krata be ka mu nyina se mo ye dom na ye ni ohum no ani oba obedi di amen ye ngofufu mu si fufu sa afahye na yese munye didi na aha yenye obi wu a yenye yi ese owu ya pe ese de ne kohye mochire yengo fufu yenwa be yenye hwe daba ania obewa ba wono yi ebra yi ukwada abranda anase adwoada se ohunu omu krampo na mu woda bia wanhyehya obetimi dia awo abe anafu adwoada ani de ekoni de yedi fufu na ebrada ni pede ni ya ja bibia ada ohunu ada ye woni brada ntia na brada
Ntina branda no munyi bi ne Dabi. Eti enu achi nse mudi omu ni wie dia obetimi ayi bibia opebia. Betumi ayi bibia. Yo, nana abusunya pani me da se pa. Eni saa nchechiremu a mode abre efa bata bi ho. Sabre utie na se ufiri bata bi na owo echichiri eni benche ya. Amamre eni amane kakra efa kru ne ho no ana na Yesu no titi obi kan titi obi kire ana waso eguso a mutie no. Yo nana sintim me pa cho akwango no so brebe na ya modidi sa akwamo no na sa fashion mi no se muni na mudi ansa na ma ba bedi ohum emuni na mudi ninkane tete no ya nana no no very more point chiguba de yan started be ya nana na me kan history no time no na ye no January February and ye boy no there ya fashion eno no ya kwam ya kwambo eno ya fashion sa fashion de fashion ni din wo ho afashion de sa afashion de o kan fashion din wo ho no mo akwambo na nkasa ni de hunu se kagurafo no no mutaaka be ye de ya se ye be chef anti ifi January ko no 2 weeks o be chef de fa na o ba be che ye be ko be bia yen ya wa ye kuku akogu ensama ensuo no mienu wo asode so ye be ko na be kwa asode so intene no so bi tie no so ofiri bata bi a me pese me hu se sa bre na mo ko no yes afa shewe se din ti na mode ko eno ye ohum na se ne ya kwa mo no da bi ohum de ye nko ho ohum ne de ye butun konya adwada kroma ni nyina obi a be kwa kokra ni mfu afa wadua ni obi bia wagina ko se benada ni ukuada no onko ba bia bi ya wada ni kra no enye eyi so obekwa fum kra kwa yaduma nti sa fashion na mode ko ya waso de ko ye eguko gunsa ene nananom mo kasa no nya sa fashion no eno na mo friend sense obi tie no fibata bia no se sa bre no mo yesa de na ya fashion ye sa fashion we si nti na e bia eduru so amukwa ko yesa eno no de so obi tie mi fibata bia se ye bia chenti bebre kra rafi ba mi de mi ye ko ho ye wo your friends saying ye wo bia ye amane me hu se ne me ka no asode so good me da se ya asode so ho ye ko eno so ye woda ye ko ho ye ayini de ye sefa no ya kan konya nyina egu aye yo ye woda potia be ko ho ya koku aboa no ayi apaye ebinu mpawo ayaresa ne ade asada no ne ebe ni nyina ku aboa no de egu yawa no de snap ne mo ani yemu ade egu nsuum ani ye nyina sala na mloli kwa no sa hu ya sa ne de akoponum akoye sa de ne apase no ohum de ye de na sintimu kan na kutoku ewo afashe bia efe no odwua na ye kwa omu ese de o kan se mbeku aboa mu beso ayawa mu be ese yakwa so yeso ni sa ne man nyina se ni se sa odwua no na eden edu so a ye baba bedi eno na me pese wu si ni people e ka se sa afashe we sei ana edu so ntina ma ye kum emwa ye we sei no sisi a mo de afashe mienu na tumi nti be se etiefo etie ya wo firi echichi ni benche wa wo firi bata bi mpo na bia se wo de okotan no kan na nim se sa breni du a afashe we sei na mudi sisi a mo de afashe mienu na tumi nti mo nchechire mu na etiefo nti ase mate mira obedawase na mpani jari ya maka ohumu asanso aka akwambo yo nti mami jama mi nu pani na ho onchiro ohu yo abuza pani ndodo e me ba cho bremu mami yo afashe na ye kan ye nkomwa no ye nkomwa no ene ye hye hofa ye duru yawada na bodawuro na safuma ni nyina afsie da de hwita ekọ baby ya sori no ewo no no akọbọ kwan no prum omubugo ni nyina ewia no mede ose ni momome abifie no ohin atutunsa amonganom omonum wie pa na ade achi efiara na be man nkonwa no aduane ene no nkonwa no aduane no de ma wo that is wo share nkonwa ne fa eno ene ekum odwan de aduane
edi ko si ye mpanyifo no ho no mu didi wie ne atwan ya ma won didi awie no na sori se yanso yanko na ne mpanyifo di gyae no ni wo mu di gyae ne yanso yankodi ni yanso akọ ni akodidi ni aba ti bese na otwe ni obi entuni nansi afom ni ye hye asase ni nkodwa no ni ye hye ne fa no enti se mo ye sare ni nyina wi na mo se afahye ni ye dan afahye akwambo na se ye humu no se ne akwamba no mu na ye fe ni akwambo no ero ni de me pese mo ka kire mi se o se enye se amamne no mo ku aboa no maye we ni maye makogu nsa ni we se nyina no enti se ero no na ye akwambo no sa na me pese mitie me da se nyami sha pa sabre ebraso se ye be ko homa no so na won so a wutie yen so free bata bi o so free bata bi a won so betimi afre na won so kuro kakra onim amamre kakra ni abakose kakra onim wo kuro so no won so obetimi abo awrem na wode aba na amanfo ani etiefo a omutie yen so etio enti ahoma no 0201 944 485 0201 944 485 any a Vodafone no and MTN no say 0554 820910 Ibo shake bi na san one we dey ni so adodo Agofiao Titi obi kan wantimi nyina so Titi obi kan Odi ni e be afre vi oh kose Titi obi kan Odi ni e be afre fi me ba cho mo non kwai Atabi asamna wo kan batabi de mu se eye batabi de batabi ba ye no na empelifo mienu bi ana omo betena batabi ho omo betena kuro ba ko na wo ensuo na ga ebren bi eni yenifom na akasakasa ba wo montem obi ni nua ne ntem na ba ko nua ebe kan no wo ye pata ana omutu etinto kwa ba no omutu no omo ba eye kuro ya yetimu sesi yi no ewo kuro ba yetimu sesi yi kuro ma ne ya fe ba te bo betena ho ebi won betena ho no na fe ensuo yira no wa afọ ni timi twa akwam mesen ko ayi akrofo no ne ade ana ba ku etoro na nsukwa sesi won tem to e no no ba na we ni ha na ote ne ye ana oba betena ne nke ni oba na oto minia ma mi meba ta ho bi ana oba betena ho bi sabre na ememienu a esi wona ye menka na obetena ase ana omo de ye sa eho no enu nti sankrofo no betena na enu nti na ma abronsa na esi wo no omo sankrofo na o ma abronsa esi ba te bi bi minimum no sho jebeda sipa ayo Titi obi kan Empacho di ni ebra fefi Empacho ko si mo non ko e Yenso da se Amen. Yeah, that's it pa. Mami ataki we. Momenzo na se beji bibi wo ma. O kan yo shadi bi na. Titi obi kan. Titi obi pro. E pa che odi ni bebi a o frɛ fi. Ba de ke no ba fi, am frɛ fi man so. O ba fi e pa che yeti o. E pa to. Na o ti bata bi afate no. Afate bi a odi. Man so a ese odi. Na batabi afate wentimi antre afate ko a me pa cho omo kire o kire ye o se eye akwambo omo bokwan na omo akopie baabi na omo ehɔ no makokoye asɔneɛ so na omo koku moa akwakoye amamna so na omo ba fie aba bedidi
nti ose eye akwambo na ohumuni na akwambo ne da na akwambo ne mfantefo afase o kubuso obi akwambo e ka kwambo aye mfante ai ana omo bokwan nti yesi ano mo fa hye na kwakọ emi no mo bokwan ekokoye sa amamre ni wie ba ansa na ohumunu de no nso ayeden aba bato yo me da sepa amisha Titi obi kan. Titi obi kan. Titi obi kire. E pa cha odi ni bia o frefi. Oh, kuse wantimi anyina so. Ayo. Titi obi kan, titi obi kire, sabre akasemedu na nonsia bo e be so yesu na yedi nonsia akase no so abra wa kwan mu. Agofia o. Titi obi kan. Me pa cha odi ni bia o frefi. Me pa cha mo no so akraman why? Asane pa cha mo anu ko. Empenifo wa no se pa cha yesi humu no certificate hyase efri ebre ben. Nana odaroma. Se ya butu nkonya. Enti ohumu ye ebrada ben na awotwe. Eni ebedi ohumu na nkasa. Sabre ya butu nkonya. Obi wo yenye dede yensie no ede ne kwashe free yim. Na obusa ebra ere hyase ni bra e bia ediwie na munum se mo wie bibia obetimi. Oh na dia ya butu nkonya dia ye kofum. Na mom yenya si adwoda ebrada ye di ohum no dia ana obi enko ba bia 21st 22nd ani obi enko ba bia ani enyina e wo fia ye di wia no henu asan abodero se bia na otwe asa no obeyi ohum na no to batabi obi enko afuom Nana obusa o say esi ye krum efa aguran for no suki akwammo yani de se ye bo kwan se ni amoso mo ye mo de na na ese akwammo ndi etimi hiesia ya fa hye edi na aba abehia yo yeda se October yo yeda se pa titi obi kan o wantimi anyina so Yoni wewe. Titi obi kan. Titi obi kire. Odi ni bia frefi. Ya friend me return ka se free batabi. O ka se free batabi ma cho mo anu nko. We de wa odiem. Mi free batabi so minim de himfia kro na dio. Woni me himfia kro nu adi on. Yo. Buta mo se kro na adi fie se. Ba so yo penfo na me ba cho se. Amozi kro na nyin sin oda. Sane mpenifo ka se kro na nyisin oda de obeti ye no. Yo mpenifo wa num se ya ombe yiwa no. Why? Yo wati. Nana me pa cho mo di se bi frɛ so pese ohun mfia kro no adi. Na esi kro na nyisin oda. Tisani ya wako bisa no ni ye mwana no na mfie pa kro na didie metumi nkyerɛ mfie no sisi ya kro no ba ya ansa na achimo dan ba batabi nya gro nti o kasa kro na panyi kyɛn oda na kyerɛ no kwasɛm efse batabi wo ho ansa na wanchi
want hin adi asase ne ema odan ma hin no odan be kakra kasa aso no den ne man den ne man so close was so Titi obi kan oh when you doing that ayo ma pa na so treasure ayo na say me tiwase an say maba be di kan be di achiri maba be nya odan monyi sin odan so odan be kasin esen mu sa Titi obi kan me pa cho di ni be bia frefi una o twa to me dey give batabi when you ya me ka say free batabi me pa cho yeti o me da empedi fo na afle na na ja ase ne ya busu apani e say abakwasem di hia point na empedi fo class say urefi ukuru hia be oyira be dwase sa enti ye do ma se pa ne mum no kwasem le no kre ba ko ma ya de na so aka kakra ti be tre na omo ba ye be ko mo na so na o ma tombo ase bi ta mere wa ni yi say afase to so menu kra ye hu ni di hu ni na ni so yi ye di fi ade ma ye pa ana do so send bi wa mu yi ya no so a say ye fi ade ni so afibu ya nche da nya bibi fi ma ke ne ye be pan enti ye be tre so mo bo ma ti ana o ma bo ma ti ye na tri akọ na mo so abo na ma ye so etinye hu abakwasem ne amamre ni yi na bada ti ka ho asema sre ma ya ke ni tre say me ni abrewa tra pen abrewa ne tika ni ma bibi tre ni asema nche da nya fi nti do ma senti achiri ye be sha ko na so da wase say omoba omonso be tena sina ma chire mu ensemu ebra no nyame enhia wo pa sabre ye de efe no ebesi anum sei na mako na nanom no ma di omonsema etwa to okra na na diodu sabre ye de jumadi no ba na wie ye enti adofo ba kumienu miensa bia wo be chia wo na mo chia wo na yenko yo midamase michia nana asane misachia manso hin ese wamo ne no edi kasuboma ye no bohye michia atim oda akona hin mi papa no michia no pa na fe michia mi nua baba ko atim oda michia no na se mentia ponti ana o montimi nka no tibitia wo se ni pa mitia won papa yo na jase onchia yo program nja me da wase na ahenkan na juma efo director kra da room ono de me ba program room ha me da mu nyina ase de di ka minchia e ko mitia ma me maame ajua bronya eno de batabi anu anu obi enim me nua no me batabi nyina mitia me papa no wasene mitia me hen ba bia ono nso ya che mu ono nso odi ni dwuma oti enka etia no ya bedi dwumadie ni nyina wo na tia so bi mitia me ho kani Rebecca akuagiwa ene me bapani Ronald ene mu ofia dwumadi a mu papa me bedi no yankopon da roma di ni nyina akọ batabi ma ne ma yiwa nyina tia mu nyina damase munyina da wase omudase pa na mikobi na manka bi nso de enye asem yewo papa wa ko so ye nta onso firi batabi oni mpanifo ne ba ye fe no ejawuli enti ejawuli onso o wadofo bia be chi o ma tew na yenko yo misumi da wase bebre etere me na nanu modi ka na ka misumi chi me ko hene na ne so ana misumi ti ha misumi kasa me chia batabi abusua panifo nyina kwa mdada oni chami yaboa eni sebe me pani bako afu achu misiama mechiano mechiam panifo bebre ana mesachia wo mu a eton san okromo nyina mechom nyina yo omunyina ebeti titi obi kire sabre hana yedi jumedie ni besi na nyambo a wo china eye heroes omukan say eye ball now yambo ochina final number be ball no ewo B Plaza no ochina munyina munye asona mumfa entie yen ye ba no chenchenche kra ye ba be fa commentary no ewo hono giant screen ye be mount ewo hono mo e de ayi ball no amamo enti obi bia otie no
unhyia yɛn B Plaza ɛyɛ B Mpoma Plaza a ɛwɔ ɔdan MTTU a ɔmo ne Pentecost Church ɛbɔ nhwɛnimu no uti sabre media megye so ɛyɛ Otuo Acheampong titi obi kan titi obi kyerɛ nyamboa yɛwɔ no dasene o kayo shati bi na tawo no ɛyɛ dɔ bɔde ti bi ɛyɛ wuma pa